Ewo afe apem ahenkono aduosia num. Ewo kita wonsa bosomene nda na etoso dunkono. Ena Ghana yegya epono edi ebedi sidi ana yeda so edi. Kaise sabre na Ghana nyamfie enwotwe. Na nanka yesika na yedi ansa na yebedi pono no eyesede eno nti enya afahudie saa no na nwako hia se yebesesa nneoma. Nneoma na eguso esesa no nso na yesika di dwuma no nso eka ho bi. Enye Ghana nko na yedi sede ansa na buruni kokko ebeba. Nemum abibire mu amantan pi nso na omudi sede se yede to etuaka. Yede sede etumi to yensa, etimi de to yenan, etimi de boye tirim na etimi de dwuma ahodo pi. Akonfo dan mu de aya na enye na mpo no yekwa bisa ewo apesemahunufo ho a aya na omo nso edibi edidwuma. Bra yedi pono a na edi nkan ewo afe apem ahenkono aduosia num mekire kita wonsa bosome no mu no na pono baako egina ho ema sidi no mienu achipo enan mekire July 1957 no na £1 is equals to 2.4 cedis. Emra no konanim no wo afe apem ahenkono aduosia enso mekire 1967 yesan ye nsachirae ewo sika no mu. Sabre no na osagefo amamuo no yatu agu eno nti omosan eye sika no mu nsachirae. Na san nsachirae ema sika no sidi baako no eye pono baako no ebegina sidi baako achi aduo no. Na yeguso ekona ena yesan be nsachirae a etoso miensa ewo afe apem ahenkono aduowatwe nan mekire 1984. Na nanke nim se eno na etwato ne nso ankoba ne sa yam papa kofo nso beso mu na wo afe mpemienu achi enson no ena ode sika no nsachirae eba mu. Eno nti bra nanka afe mpemienu achi ensia mekire 2006 na sika no yeyi apem mpemdu eto no ma na ene si dollar no baako ene yepe buruni fita de no afi osachira mu ema ekodi se sidi baako ene buruni de dollar no akoye baako. Eno na yeguso a yedi abesi sabre yesere nyankopon se ontonkoso moayen na yesika no enye krabehwe na mpo entonkoso enye na hoden se dia etie. Midiane ogu akurufa ofra me prof amejo so me papa se uchiame a menjo so se ya ade na ene eye kita honsa bosome no nda etoso dunkoro o afi mpimienu achi aduonu num no emu nyame ya doma da foforo obesan atemenka.